and you want to sign with the no. I went to a church and I said to him, or by another you get by way against you. What I say, you should join. I had a video see or self a joint and again, I come on the it is and I join the people to be here. When the money sounds like you better do bank with some Lina, now, at my say, and the truth. So now, when they join the people to a good you not one month I can join the TV. Now, no soldier slap between me, well, between you know, a good food, will share. You pay from the second half, okay, between you, a food broom, a come on, Nana. You never join you. You are about to tell me, who are Lando, who you about to tell me. If you come on, my mother, I will have a little bit. Now, it's not what is slap, but who looking for crown. I am looking to say, I got up for me. Yeah, now, join the answer. No, baby, I come on, if you did, I'm not sure. When there's a big power to wear, we hear I'm not doing. I said, I'm not sure. I will feel you here. Don't get to how was sister. I will feel you are almost not there. Every man rushes. I want to know who are not your miss. Young king, and my rushes. And my rushes. And a joint me. For four, what you look at it. If you prevent yourself, no sense. Or Bema, answer my little shoe. Joint into the fat, and now home, and some natural sauce, and natural food. I will cook one body, you know. Now, why you really know that I'm not bar, or when my fear, and my fear, and come on, and feel about the chicken or pie, the mat, one more other for them. You to join the potato soup, and then Ghana had a dear and 17 academy, and so after. Now, we have got Santa Cruz restaurant, Mama Santa, which you are. Baby, I should know my opinion. It's just Santa Cruz restaurant. And so, to make this to be can't do it, or send a message to make Emma program. We didn't come, you didn't from him, a brat, Mr. Moha, Mr. Amanda, my bread, it's here the pet, and it's Mama Santa Cruz said, what in the Dian Park, the Dian there, then when you can't to reach there, do the deal. It's Santa Cruz restaurant. Santa Cruz restaurant or Kofodia Old Estate, Quantum One so the hall and a Santa Cruz restaurant or walk. If you are not who draw ya, I think you call the mind, Ghana, you look at dishes, Wahu, Fufu, and PC, Apuna PC, Bayapisi, Mankinapisi, Gobe, so the theatre, I'm home with that, because Santa Cruz, what you do or home that. Yes, really not that. Wahu, after. Ben Kuko could kill Mutu and quite be a fair in the room time after Catebet, to believe, then you're good. Really done a India and no Catebet. Come on, our Santa Luz restaurant after Blue and would be very high chair. The sound and because Santa Cruz would be a buffalo and so on. When you all go in and now, in fact, if you are because you believe when in the Nama, a guy, you're very clear. From the phone, you got the man now we be a more hot, fried rice, jollof rice, lean now. Our Santa Cruz. Yes, the money and alcohol. Now, what chance may be again, and yet people young around me. We also people young, there be answer here. What chance to do the home now, give you a whole egg meat. Now, what's it? Program BIR when you say we are wedding. Well, we would have wedding a year, birthday party. Okay, honest be now, we assume our one. Calling now, crocodile Santa Cruz. Or the year, come on. Now, what they abroad. Here, you will be a wedding, and so it will move. Now, what's it? Open a delivery riders. Oh, we are to rider. Now, Ukuta lines is a no, we do like I said, you may know, but you might else Santa Cruz. For licenses, no, the body and for licenses, not for Santa Cruz. Uduba,
na ose bitie tutu ka di medie me ye rider e kada rider me lanti ha pe ye be hwenya na eduma akatua kese eda ho wa ho na aduane o de bako office to office motor ni e ka motor so insurance wo ho wa ho be kama ya bi ti ya fa ko dia ya enti fre I was 0506 039 433 0506 039 433 na also that is my yeah come on now the day yeah the airplane addition the na in the 80 you need to say LCS computer training school yeah no ko fu ya director papa solo papa center o ma ti akampo e wo nfa wo mo atechem atechem no mo wo papa mu no da bi o mo hye nyina ye be ma ko wo mo aso ye kama pa na mo simi no mo da ko bi kama enso o ho na Tesi statues home of quality our adeso Tesi statues also biom e wa adeso a bia etie titi bi kire dwumadie no pa Tesi statues also ọba besia yɛ ɔpam mbɛma ntaadeɛ deɛ yehu bi da obehu a na ɛyɛ baako ɛyɛ nipa 10 ɔho ɔbaa baako na ɔpam mbɛma ntaadeɛ na Tesi statues obi twa style na ɔha na nana ɛyɛ sɛ obi hwehwɛ no nkɔhwɛ a ɛyɛ Tesi na pam agaba kaftan ɔsɛ nana ngye kɔ asɔre ɛyi ɔsɛ nana hyɛ nafa kɔ asɔre oh na me inshira Tesi statues yeah Tesi statues why there pa na me inshira enti no ko ajoso ko fodi ajoso na nso kwa bisana se bia ba kiro da kam kolantare bia sai bia be yan kam enso edi amam yeah alsa for ile titubika adisua enso ewo ho na ansana nako the premier the second ya he ya titubika adisua no ya de beto ho ha ansana ya koyenkomo kitwe no ankasa yeah into tubika adisua no se na bia no ya de ebra mo no yensa aka ye adanhene na adanhene chiame kwabena osei ewo fia ha yensa aka na nana senye indei yantini andeka yensa ose senyensa ka opani kese pa wo fia ha pa dia ene na yenga breni na emfa emamo na onkasa non cheche nyemu na anniversary yo ba bi na no nya time na cheche nyemu anitino nana senye hene ha nana ya anobwati yo to funu ha nana ya anobwati yo to funu senye hene e wo nuga ha nana ba bi a o hye bi a ntie de ba di wo so echiawo sanso ena nuga be gas hene nuga be gas hene ha wonso nana dankwa nana tumesi dankwa yes also baby a wo hye bia tete bi kai wontie no also yetua pa yetia ntino ye twaso na ochamo kwa no fere ya de kai sa ye mana kwa na tete kan so won fan to sana ya ko ko mo kike na chane ma do ya be ni na what to say yehoa adom na nana ma dom ya ho ye papa na na ba sia utobia ho ye de bia ho ye koda ye da so ufo na ho me ne kwa ho ni sa fi na ni ye tinya so ye ti ye tu san ya bi ti sa be ya ke dia bon ya wo na ni ya ti da ho na wa san bo ye ho ba ya se de wi da ku na na mo nya ga na ti ti ye de ke dia bon ya wa ke dia ho yo na ende titi obi kan abisu ye kono se de na yesua na titi obi kan abisu no ye dane ye nsakaka ne ye dia kasafa dia bo ye ukobi amahene ne ahemfo a ewo isi wi ha nyina no e ka se tia dia bo
ɛkasa tia diabɔ na obia ɔhe bia bra diabɔ ɛwɔ ne kuo ɛne ne ɛboa nanso so yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɔmo deɛ ɔmo afa no sɛ diabɔ no nea nananom wɔka no ɔmo deɛ ɔmo ntie enti edwa so koraa ne yɛ practice diabɔ wɔ dwa so sɛbi yɛafuo mu koraa yɛ practice diabɔ wɔ fie ne sɛ ne ba bɛ kasa fɛ yɛ kasa fɛ diabɔ wɔ tete ade tete a obi ka bi ade sua no sɛ na wɔde yɛn fa diabɔ bi mo fɛ diabɔ yɛn ti ɛsɛ sɛ nipa ɔbɔ dua ɛne nsusanso a ɛde ba ɛna ɛba nso na ɛba hwehwɛ a nsusanso a yɛbɛgye afiri wɔ nsɛm a nsa na nananom ama ɔkwan sɛ yɛmfa wo nkɔ bi a ɔman kɔnfoɔ hɔ na ɔman kɔnfoɔ nso so adane no ɔno nso so ɛbɛgye ne bi afiri ne nsɛm na kyerɛ sɛ punishment na ayɛ mmienu nti sɛ ɔbɛma me ho kwan bi a na memfa nto hɔ na menkyia m'atiefoɔ nyinaa sɛ ɛna so obi a maa sɛ yɛbɛba ɛhɔ no ne sɛ ndɛ titi obi ka de sua no ɛna n'ahyɛ me de yɛn ɛɛfa duabɔ mu dua a ɛhia sɛ wɔsɛ nipa wote hɔ a ɛnsɛ sɛ wobɔ dua koraa ka sɛ nea wayɛ yi mede bɛgye wo mɛbɔ dua ɛne susanso a ɛde ba yo yɛate wode yɛmfa nto hɔ asa yɛbɛba wo so na wo ne yɛn di saa nkɔmmɔ no yɛn mpanimfoɔ a ndɛ titi obi ka adesua yɛn nsa aka wɔn ɛwɔ ha na ɛwɔ nana abadwodwofoɔ hene ɔware dɛnfi yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa nana abadwodwofoɔ hene ɔware dɛnfi yɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ new garden nananom ata nkonnwa ha ɔwɔ fie ha bosomfoɔ nana yare abɛbrɛsɛ bosomfoɔ nana yare abɛbrɛsɛ ɔno nso Nana Obuo Tabiri Komfoɔ ɛno no bosomfoɔ nana yɛ abɔbɛsɛ ɔyɛ Nana Obuo Tabiri Komfoɔ ɛno no ɔno nso yɛn nsa aka ɛwɔ fie ha afei yɛn nsa asan nso aka ɔpanyin kɛseɛ ɛnso ɛwɔ fie ha na ɔpanyin yɛ maame menye hwɛ sɛ wate nka sɛ ɔkasa ɛwɔ ebi asɛbe radio so mpo da ɛnɛ deɛ ɔsɛ tutu bi ka bi na ebi nko ara so deɛ ɔbɛba na ɔba kasa deɛ ɔbɛba na kuro biara no ɛwɔ ne sitafo kuro biara no ɛwɔ ɔman kɔnfoɔ panyin ɛwɔ mu sumankwa a wɔn hwɛ sunsun nsɛm wɔn ne nananom edi nkɔmɔ wɔn wurawura sunsun mu ɛne nananom edi nkɔmɔ ɛkyerɛ nea wɔsɛ yɛyɛ ɛwɔ kuro mu nsuo bi ɛɛba a wɔn ɛna ɛkyerɛ yɛn na yɛn nso yɛhwɛ so ɛyɛ amane ne amabra a ɛsɛ papa ɛwɔ kuro mu kuro n'akyi adeɛ kuro mu efi bɔ mu a wɔn nnwura huhum ɛka nea esi aha yɛ fi amane ne amabra a wɔsɛ yɛyɛ ni nti saa nsuanso a ɛde baba deɛ ɛyɛ a ɛbebrebe nti ne nde yi a no ɛkasa yi yɛn nsa aka new garden nyinaa new garden foforɔ mu ɛnyinaa ɔman kɔnfo panyin Nana Obuo Tabiri a ɔyɛ new garden nyinaa Obuo Tabiri kɔnfo panyin ɛno no yɛn nsa aka ɛwɔ fie andɛ nkɔmɔ no ɛyɛ bebree nti no yɛn waso na tie nkɔmɔ no a yɛba bɛhwehwɛ no nyinaa na ɛnyɛ mfihyia kɔkɔrɔ aduanan ɛwɔ akɔn mu yɛnyɛ mfihyia aduanan mfihyia aduanan mu margin agya akɔn ɛfa no yɛde yɛnim ɔbɛpaapa no nyinaa mu na afei n'afahyɛ ɔba bɛdi nyinaa no ɛho hyehyɛ nyinaa so no ɛne ɛbɛnfoɔ nso aka ho nso asɛm Nana Obuo Tabiri yɛmɔ wakɔ aba ɛde ɔba swiit FM so ɛha ɛyɛ Georgia Government Media yɛde ɛhyɛ yi ɛyɛ swiit FM
na ɛnyɛ wɔn asɛ yɛde waba sweet fm esan sɛ woyɛ sweet ɔyɛ sweet mother paa yɛsan so ɛwɔ akɔ abɛbi yɛsan so da wase ɛsɛ yɛto nsa ɛfrɛ mo wɔn akɔkɔ ti na mabɔ dwumadie nti sɛ nti obi ka dwumadie nko ara deɛ nana yɛyɛba na yɛba kasa ɛwɔ so obi bɛbisa sɛ nana Tabi Nana Afia Tabi Nana Afia Tabi Nana Han Mama say na the summer na fancy. Because so we can Nana Afia Tabi na person trying to say Nana Obuo Tabiri Komfoɔ na make say Nana Obuo Tabiri Komfoɔ so kasa Nana Afia Tabi na ya na ana odeme so Nana Afia Tabiri bia na sama na ho ha na o sama English so the way make me ask me aka say nene Nana Obuo Tabiri Komfoɔ kasa ma fo na ina ni na no mano so sana me de yo na Nana Afia Tabiri me de yɛ akondim na odin ankasa paa ɛne sɛn asɛm bi na wakɔ fabel ayo ni bi ankasa deɛ ɛfrɛ me akosua mani na meyɛ pantinti dodoɔ na ɛfrɛ no maame esi bedua ɛde me to me papa maame nti meyɛ aberewa a mewɔ fie na maame no ɛka ho no na no te kɔda a yɛ na Nana Obuo Tabiri baeɛ no ɛma me esi bedua no yera akosua mani no so ayera sansa meyɛ owura yɛre nti Nana Obuo Tabiri bi da me so ɔde kofi te ɛde ba mmarima no de afia nso ɔware no prɛko pɛ nti yɛfrɛ me Nana Obuo Tabiri owura yɛre Nana Obuo Tabiri sansa me kɔn de kofi Tabiri santi na me bɛ saa ɛne sɛ Obuo Tabiri no obi na da me so bam ɛno na ɛno wakɔ register wɔ court obi antumi ngye owura kofi Tabiri ansa Nana kofi Tabiri nti sɛ ne dɔfo no mo de a Nana Afia Tabiri yo yɛte aseɛ yɛsi yɛte fo nso ate aseɛ paa nti de ne din no nyinaa ayera ne kuru din ɛna ɛda ne so na ne kuru nso deɛ na wɔde Nana kofi Tabiri na ɛsiane sɛ ɛgya yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ kwan so no sɛ ɔbarima ɛware wɔ a ɔbarima din ɛna yɛde to so nti no ɔno nso ne din no ɛde Nana Afia Tabiri yo na Nana Afia Tabiri ɛbaa ne sɛn ɛna wobɛhyɛ akono na mfie wo fie no aberɛ akono ko faa no na wo mfie sɛ ne ɛbaa ne sɛn ne faa yo ekyerɛ mu a na mekyerɛ mu sɛ 1985 19 August mfie bi nwɔtwe 4 August so ne 19 August na Sudan yɛ doada because yɛma break a mekɔdi di na ɛho yɛ no basabasa na yɛkɔ su no wɔ 39 step SGA ɛsoro yɛma break yɛkɔdi di wɔ Agyewa Lodge ɛho yɛ no basasa ntiri na mofa ma ho kɔmɛ ntumi ɛno tena aboɔ nso Agyewa Lodge anim hɔ a wɔnkɔtɔ dɔko no yɛde ba school mu wɔ SGA soro nti ɔmo didi na ha no nti Lydia yɛfɛ Lydia ne from school di mu nti Lydia didi a mo sɛ nti ɛho fa no brada ne na nti bɛfa nsa bɛɛ 10:30 na do nkɔ dede me ɛyɛ me ho hwee ɛyɛ me tumi nan kɔ ɛyɛ ne srɛ madam ɔtɔ yɛ bɛ saa na ne yɛyɛ form 3 ɛza nsa de bɛkɔ form 4 saa na na form 4 ɛza nsa yɛyɛ no do nkɔ dede na me srɛ madam na ɔtɔ yɛ fun sɛ mepa nsa mpɛ sɛ mekɔ do nkɔ ɔtɔ yɛ ka no ɔborɔfo mekɔ me nti me borɔfo no ayɛ atie eyi aba eti ɔmo a me kwan no ɔmo kɔ fɔm wa dɛm na ɔmo so trɔ na me na akokɔ a mewɔ na ayɛ mmɛmuwa ɔmo kɔ frɛ George sɛ yɛnkɔgya no madam sɛ ɔtrɔ nam so ɔnkɔgya me ewu George wa nkɔgya so me ho bɔ me mekae sɛ me George me paa yɛwura me sɛ me George a
I will be there. A brother and a corner parcel every animal. You said, maybe some will be some Italian and sat into ATM, you know. You didn't have friends of Southern Memphis. I'm son of Chia, and I'm be a man will be there. Every animal. That's to say. 18, not Southern Home, or 18 years. And I'm a big 18 years. Pepper, 4 19 from America. 19 August, and now, what you're at. August, we are 19 years. 19 and 5. And I have 14 years. 14 years. Ah, yeah. So that's to say 1985. 55. So I have 14 years. Hey. Na sada na wote se na obi pedua na ekopo na ayopen na wote atinka bi wo first time na ai fa wa na no mo program nsa na ndi dokun e ko tan ndi ni sika ni program ntini kan ya ma o ma na mo mo ko ko ba so o na ntini ni ko program na mo de ko ko na me ko bu so ni ga na na bo ni na atwa na hu su bomi and some of them who see them were not then I don't send it to put me out and then I go. You take a far from where you go, and then you call it. So somebody was someone say I'm old, something fine you. And he said, and they ran. Into no, a book of sheer moon, if you do a sand, the Subes and how to be a sand, a sand or die. We call 19 August, I'm going to make down on the 5th September. And so now watching me supper for the 5th September, then you feel that. Nti okay, you may be a call for. Baby, figure. The guy said, I know. Now, we be a brother, Uquada. In the South, I have a walk. Now, one person, one man, South, is the Janet. One more than second, come be our woman. Now, and what shape you did, I said. Every way I possibly. One morning we pass Messi, mother fan of a power of Sumana, the family, and they will put you in the Mecca Kuchiana. Something Teneda, because two girls soon just to have to come in and no one else. It requires soon as you Quadana in time you are. Only be a lot of fair at the other 5:34. You don't have a Sabia something. I would need to cheer upon to me. Papa. I saw upon again in Nana Obuo Tabiri. And creating many Tabia Nana Sherry. Now, I call like it to her. And you supposed to be a. If you are, you won't have made that. I'm not going to hold it back. And I made a mamma, papa, friend, and said, you will have made a cassia. Mamma, a friend to go to me, papa, a friend to go to me. If papa, they are their name for. I'm going to have a dog. Okay, now elder, because I'm a a Sunday school teacher. You know, I may put senior to my papa at some of Fontaine. And see, Christopher and Mamma in Colorado. Now, one of the women there, you will be outside. Put to me when a son will walk into the bullion of Brazil and Bremen Wassel, Wassel. I'm going to start a 2 minutes to say, I know my house most of my family. So there's something else to say, that maybe maybe I'm going to be at. I'm going to want to send him to a letter. You will to us, German Wassel. That's why I think what I'm going to say, some missing and the way I can do. You see, I bear one go bar, one go receive fee, and I don't see the beginning of what was possible. For me, I'm a secret. I want to see Mr. Solo phones. My son, I'll come and never be one of the world. I've walked a city and to put up here anymore. All my need to see it. And then I'm not going to the two of my next level of few. And then I'm buying my new to see about some. And my sister, we have been on Sabine. Start here and I to my home to pay my reality. I'm not for them to see. And the wall of the opposite of the wall of the pepper. So we are married to one of them to see it. To all the young coffee. And you will see one. I want to say, and I don't know many other one there now. They will see a new thing that's all you do. They will see Anna, they do work. And some of the people are done
Don't want to na do also e wo pum. We business do also wo so. Na mo di agro ni ese no kasa no chen to to ana se no je so. Nti abo ba ya no nu o de na so bi bo mo sa na ka wo so. Na mo se nfa no ska na ba so. E bi de try so stop ya man da sa ko bola. So da so na and we see from our boys in a train for our country. And we can get it. If it's so, we can say, okay, we can go stand. But the number I'm standing to my own. Now, I'm not sick. It's a little bit of the degree. I'm not sure. Some people are saying, we are fine. We can't even about it. About another than your own and you can't have one. So be on to me and that. Nti awofoɔ na bisua sɛ na wɔn so ade yi no sɛ papa yɛ ɛdane ade a sɛde akɔm afa wɔn bɛyi wɔn so bi sɛn. Wɔn so mu yɛ paa. Ame papa deɛ pɛrɛn to so asɛm nti nka ne gyan sɛ wɔn ama wɔn bi da ìgbèmí bẹ̀ wọ́n bẹ̀ wú yẹ owó àwọn fáàkà àwọn àbẹ̀ká kọ̀ọ̀lá náà wà ní ìwọ̀n yẹ ìwọ́n á lè bí àwọn lè di àwọn bàbá kíkà nso mo kasa ìwádìí ẹni ìwọ̀n sẹ wọ́n ẹni fi ẹni ọkọ nso no ní ẹfi ẹpẹlú yìí ní bá mi tọ́ sí mìínú ìsinmi ní àánú náà akọ tètè n'akyi akọ àbọ̀dọ́m a yẹ̀yí ẹ̀yẹ 25 nípa bí a dáná yẹ di pass papa no ẹ̀dẹ̀ ní ìfòyẹ ọ̀nà nkún ẹ̀yẹ 20 kò sẹ́wọ́n àgbọn àbọ̀dọ́m ẹ̀dì ẹ̀mú ní sí o inú mi yẹ nkabó ẹ̀yẹ ẹ̀yẹ náà sàbí ẹni tó kọ́ àsọ̀rẹ́ náà bá kó ìdílé abẹ́ ọdún mọ́ a wọ́n náà sọ ọ̀bọ̀ ní mpàdé yìí nìkan wọ́n tún yẹn ní ẹ̀fọ́ bí a ọ̀sọ̀ ọ̀bọ̀ náà náà mi nìyẹn ní àmọ́ yẹ ẹ̀yẹ yà wúyẹ yẹ ẹ̀yẹ mi ànkà nkà náà nkà ó dà ó dà ó so mà papa náà wúyẹ ní nso ní nkọ́ á nti ọbẹ̀ pẹ́ ọbẹ̀ bí ọwọ́ no ọ̀pẹ́ so. Akɔm yi mfi aduanan ni ɔhaw ɛwɔ akɔm yi. Ẹnu náà náà wọ́n tó yìí. Mfi aduanan ẹ̀dá àbí ẹja kó àyẹ̀ bọ̀ kọ̀ọ̀ ha wọ̀ àtẹ̀tẹ̀ ebi sọ nípa náà mo sọ ní báyà ní di adà síbẹ̀ náà náà kọ̀ọ̀kú bọ̀ àtẹ̀ ọ̀tọ̀ fún mi èmi nù. Ekú ọ̀ níbi kan ẹ̀tọ́ fún mi èmi ekú ọ̀ mìẹ̀nsá ní báyà ní adà síbẹ̀ ntí àti bí omi. Nàbíyà náà ọwọ́ deɛ náà mi ní ìhàw ìsàkọ̀lá fi ebi wọ̀ twẹ́ deɛ ha bẹ́yì. Ọ̀sẹ̀ bí ẹ̀bẹ̀bẹ̀ bi yà adwuma náà yẹ yẹn nsọmúlá wọ̀ ho bíbí ẹ̀bẹ̀bẹ̀ bi yà yẹ̀dà asebere wù ekyi deɛ yɛfa no sɛ ne di dɛ mfie mmiɛnsa pɛ ne mfie aduanan no mfie aduasa nson no deɛ ɛnyɛ bɛtɛbɛtɛ ma no koraa ɛyɛ adom ne ɛhomɔborɔ ɛne ahwɛ yie ɛna nyame de adom ne ame ba tete ase nti sɛ wɔwo a wakɔtɔ atuomafo mu deɛ woawa ne tua wonya no tɔtɔtɔ wei ba na ɔno koraa no so na ma no toto ɛhyɛ baabi a mesɛ naa kɔsi sɛ ɛfi aduanan no abɛtumi yɛnti a mɛpɛ sɛ mɛba radio so no sɛ na naka sɛ bi fi aduanan na ne ɔka yi naa ɛba mu sɛ bɛto me a menyɛ ɛfi aduanan no kɛseɛ na ɔbɛboa me mama yi na mema amansan naa so nte na mɛtoto m'ani naa sweet fm ɛyɛ me koma so ade ɛne pɛ sɛ mebɛda nyɛma a na naka kyerɛ me no bi ɛtrɛ tete wobi ka tete wobi trɛ ɛdi na bi so aha na mepɛ sɛ megyina ɛka me nsɛm nyinaa Mfi aduanan ɛwɔ akɔm mu wɔnu hu sɛ akɔmfo a wɔnu no sɛ wɔkɔm ho. Dabi bibi aso mpo ni wɔdɔ wɔn anim no ebi sɛ mfie bi nwɔtwe na obi aso mu abɛbi sa wɔn sɛ meka sɛ me papa sɛ ɔkɔ asɔre nti wɔamso me mu da ne ɔde me baayɛ no na papa yi a ne baabi a no yɛ ɔwɔ na ɔnyɛ nipa ɔwɔ asase so mpo na ɔwɔ baabi a ɔwɔ sibi afoforɔ ɛtumi aso ne mu abɛbi da ɛka me yɛ bonyɛ nti sɛ mefa ntafoforɔ a ɛkura papa no a yɛdidi yɛ papa no a na ɔde me baayɛ mpo agya me hɔ a na obi aso ne mu abɛbi a mene me ho a meyɛ bonyɛ na mennu me ho da na mendare da na ɛyɛ akɔsi sɛ onyankopɔn borɔde maa me no so na to ne nsa ne a na na mɛdɔm abɛboa na ma kɔsie ne asomdwem mennu me ho da bibi a na mennu me Obi wɔ hɔ a ɔkɔm a wɔhwɛ bosom na ma ne ho kwan sɛ ɔnware bɛrima ɛne adeɛ ɔte hɔ a na w'ani na ade mebi sɛ wowɔ kuru wowɔ mba wodeɛ no sɛn na ɛsi teɛ
The family name, ọmọ kàtà ní sẹ́mi nkọ́mọ nfie du ẹ̀kí no dàsí bẹ́ẹ̀ nana kọ̀ gbogbo àtẹ̀ ẹ̀bẹ̀ kọ́ ní gàánì nsàn mpaboa nana gàmé nsẹ̀wá nso ẹ̀bẹ̀ fa n'atam ntama efie ntama bìbí a mmaa ní ọ̀hún bí a ẹ̀bẹ̀ nso yẹ àná dàsí bẹ́ẹ̀ kọ́ ẹ̀kúrẹ́ no ní maame gyina yẹ ní náà ntẹ̀bẹ̀dẹ̀ ní náà nù fọ́n fie du na yín ní ti fie du na mo gbọ́dọ̀ bọ̀ bìbí a ó yẹ fie du ó sá parẹ́ ẹ̀nura no ẹni bẹ̀ sọ́n sá fie du. Na another one so I never thought to see. Already I will be a ho and my wife to papa. Papa, mamma, I can send a banner for plenty on your really damn mind. And yes, I'm an enemy for fair and fear the next one. You run fear the back on. The numbers and your madama are going to give you a walk on for. The son said, bombing 20. Uncle, what will be I said? Come for penny over myself. And numbers and passing, and I mean, sure. Ọ̀nà tó jẹ ní tata ṣe ní nkwa náà ní wọ́n wí ase fẹ́ nkwadaa mi ní omi fẹ́ na na n'aba ase na ní bí n'akyi ọ̀dọ̀ bu ano tí mi wú mmienu ọmọ náà te ase baako na ọyẹ bosomfo na n'ayà abẹbẹsẹ no esan sẹ baabi ọdwa gyina na hɔ na ne bɛ gyina nti na ɔno ayɛ bosom no ɔba deɛ ɔntumi nfa na yɛ ni hɔ nyɛ wo nti ɛka abosom n'akyi bebree no. Ya ne sɛ ɔmma no ɛyɛ mmienu ɔbaa baako bɛrima mmienu mmarima baako mmienu ne kwaku abɛbrɛsɛ ana na n'ayɛ abɛbrɛsɛ nti nwate na nimu yi n'ayɛ abɛbrɛsɛ ɔne nana yɛ abɛbrɛsɛ ɛna yo nti na mekyerɛ mu a mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ mfeɛ adu nwɔtwe no a na masi mu naa no mede mfeɛ du no ka ho no mewaree mfeɛ aduonu nwɔtwe ana mewaree ɛsan tena ase mfeɛ bebree ansa na awoɔ no baeɛ a yɛnti akowo mmienu no na wɔ sɛ obi ba ɛbɛhyɛ m'anan ntia sɛ saa mmerɛ naa na nka awoɔ no baeɛ a ka me mma bebree nso nea nyame pɛ na ɔyɛ nti na ɔma woyɛ mmiɛnsa na ɔbaa no deɛ ɔkɔ akura da na woyɛ funu mu na wama me yɛ awo no kura ɔso wɔtwe atwe ne mu na ɔkɔ akura na mmarima mmienu ba wɔ n'akyi nti ma wo babaa yɛda ase nti dwumadi a wodi ɛwɔ mu dwadwen paa ɛne sɛ dwumadi a medi wɔ ne dwadwen pɛ mɛtumi aka sɛ memfa m'ani ngu so wɔ dwadwen mu da da biara n'ani kɔ mfɛre kɔ w'ani hwɛ awuwuo ne bɔne ɛne nneɛma yi a ɛkɔɔ so wɔ amanaman ne akurakuro so yi yɛkɔfoɔ de adeɛ ebi sɛ ɔbɛyɛ bɔne kora ɛbɛtɔ mu wakye ayɛ atɔdo nkurakan ɔkorase na ne ne ama yɛ ho kwan sɛ biribi ɛne wɔn ti wɔso yɛde ani saa ɛhwɛ wɔn na obi yɛ biara no dwumadie deɛ na nana bɛkyerɛ biribiara ɛmusu yie nneɛma no boa sɛ ɔmpae yie sɛ bibi bɔne ɛba a ɔtae yɛ ɛno nso ne tae no bi nana bɔ tabi wura ma na de nɔnkoro biara na ɔma ne ho kwan bi yɛ ho no na ɔma ne ho kwan deɛ yɛnkɔ akyire ba a yɛ deɛ yɛde agu ɛdeɛ ne nhwɛ na obi yɛyɛ yɛde tom sɛ dwanema de tom sɛ ɛbaa kɔ no nyɛ kɛse a anka yɛnkɔ se nti sɛ ne ɛkɔ bi yɛ sɛ ne dwanema mpɛ nti ne ɛkɔ saa nsɛm wɔ hɔ paa nanso ne nyinaa no yɛbɛhwɛ na yɛyi no baako ɛwɔ tete obi ka tete obi kyerɛ dwumadie yi nso yɛbɛba wɔ afahyɛ no so yɛbɛba so na wo ne ɔkɔmfo a ɔtɔ so ahe ɛwɔ akonnwa yi so Obuo Tabiri Nana Obuo Tabiri ba wamfa ɔkɔmfo yɛfo na mɛgya ne sɛ wɔ ne second na musu bɛka biara ɔtɔkɔ a na mɛgya ne sɛ wɔ akyerɛ maseɛ na yɛ adwademan baeɛ na musu no ɛka no nti sɛ musu no yɛ panimu a adwademan bɛto nti na wɔnim de nti ne tia no de nea yɛ me sɛ menka na menka anaa menhwɛ a menhwɛ ne biribiara mebɛto aberewa so yɛ aberewa no na ɔbɛ sɛ woakyerɛ ne biribiara ɔka wafɔ biribiara ntam adwademan adɛ nea menim no maamɛto na fi sɛ mebɛto yɛ no gyame kyerɛ no yɛ biribiara ne hɔ a meyɛ biribiara wɔ nkyɛm nti ne wo ne medi kan wone ni sɛ obi afɔ only ɔkɔmfo a obi kan yɛ m'adwuma no kɔ a Nana Obuo Tabiri ɔmfo biara megyina fi kɛseɛ so aka sɛ sɛ mewɔ ha o mekoo
Bibi na duma na ko. Na sɛ yɛn yɛ bia yɛn yɛ prɛko. Sɛ abira yɛ bɛ di nkɔmɔ akɔ akyire no. Na tra de ko na me de me bae. Ɛnyɛ akɔm nko asa na bɛ kɔm nko na na do ko de fa. Yɛ somafo. Na soma na ankɔsi yɛ nti na me da so kɔm abɛkɔ no. Ni ni sɛ na bɔ ta mi ka kɔmfɔ. Ɔka kɔmfɔ nkafe ɛfisante adoma bɔ ne si hɔ. Ka kɔm ha fi na na no de so. Kɔfɔ bi aba yɛ no na bɔ ta mi to hɔ. Ti ne na me di kan na me twa to. Ne bi akyire. Ìjàmbá máa yẹ obi fi mẹtí ẹbẹ ká sọ ẹgbẹ tàbí kọ̀ǹfò a ẹyẹ àsìmì hù ó sọ ẹgbẹ tàbí kọ̀ǹfò a ọmọ àwọn ẹtì àná mẹfa nkọ ọmọ fana náà fi ntìrẹ fi nkọ mbọ tàbí ẹsẹ òkọ mìíràn òkọ kọm fi ọbẹ. o bẹ́ẹ̀ tẹ sẹ wọ́ọ̀kì nù ebi wọ̀ ọ́ sẹ ọmọ sọ ọmọ kọ́m ọ̀bọ tẹ̀lé ẹ̀kọ́ fọ́ kẹ̀kẹ́ ní bèbèrè sọ ọmọ sọ ọmọ tẹ̀lé kọ́ǹfò ẹ̀ẹ́dì sẹ́ wọ́n kọ́ kọ́ ní sọ láti wọ́n fẹ́ sọ ọmọ kẹ̀kẹ́ n'okúrò ẹ̀wọ̀n nà máa sẹ́ mọ̀ nánú. ìyẹn máa mi báyìí náà mi ntá yé náà dáǹsó ìdíyẹ bi àná ní ọ̀pẹ́ bi yàtọ̀ ọ̀bẹ bi mu àkọsẹ́ mi ho sẹ́ ìyẹ bọ́ tẹ̀lé kọ̀ǹfò ìyẹ sùmáfò. o ká sọ yẹ sùmáfò a ẹni ọmọ kyekye ní. Sùmáfò àmì yẹn ní sẹ́ ọmọ bẹ fún àmì náà ẹ̀mí yẹ kọ́ nti kàdé bi àmà sàn fẹ́ mi dé ẹ̀num kàmá kyerẹ́kyerẹ́ ẹ̀dìyàní àmì bi yẹ yẹn ti àmì yẹ sùmáfò àmì bọ́ tẹ̀lé sùmá mi sẹ́ mẹ́fà àbí ẹ̀mí rẹ̀ gàdé man ẹ̀mí wíwà ọbẹ̀ dá mi so ase ẹ̀mí akọ̀tọ̀ ẹ̀mí ní ma so ẹ̀mí báyìí náà sẹ̀ fẹ́ hẹ́ni ẹ̀kọ́ ẹ̀kúra ní ẹ̀sùn àmì hɔ máa mẹ́tọ́ no ẹ̀nà ẹ̀gyinagyina máma bẹ̀bí bí ẹ̀mí gyina ẹ̀gyinagyina na máma gyina bẹ̀bí ẹ̀mí gyina nti na mi ka sẹ́ mi yẹ sùmáfò yẹ́wúrẹ́ Yesu Kristo mi bó òdi àmì bó mi mú ase ọ̀hìn ó yẹ sùmáfò Yesu Kristo àti bẹ́ẹ̀ máa yẹ nkú pọ̀ ọ̀hún mẹ́dí à ebi tẹ̀ nípẹ́ nà ẹ̀dẹ́ ẹ̀dí sẹ́kẹ́ ní wọ́n náà máa ń pa nǹkan ayé ewu ni ayé ayé akọ̀dù ẹni nà ámú sọ ayé akọ̀dù nti obi bibi ẹni bi ya ọyẹ sùmáfò mẹ́bìbí obi nkòbi sànẹ̀ntì nà má asẹ nípa náà fà nìkúrà nti àwọn ọyẹ sùmáfò náà. yo ẹ̀fúafọ́ nkọ̀mọ́ no ẹ̀nà èkúsù a àgbẹ̀dẹ ẹ̀brẹ̀ mu wàsóm ayọ̀ dẹ́dẹ́ẹ̀dẹ́ ìdí wàsó no hwẹ́ mẹ́nu wàsó mu ẹ̀kakra ọ̀pẹ̀yìn a yẹn no ẹ̀twitwe nkọ̀mọ́ ẹ̀wọ̀ tètè obi ká tètè obi kyerẹ́ dwumadie esi ɛyɛ Nana Obuo Tabiri Nana Obuo Tabiri wɔn ɛna wɔyɛ Obuo Tabiri Komfoɔ panyin wɔn kura yɛn nso na dwabin foforɔ no ha nyinaa wɔn ɛna wɔkasa mmanom ahintasɛm nyinaa no wɔka ɛkyerɛ wɔn tuntum nsɛm nyinaa nea yɛka bu n'asom na wɔde to akyea n'anim na akyea no nso hwɛ na wɔn yɛ amagya etu mpɔn no ɛno na yɛn nsa aka no ɛwɔ aha yi na sɛnea wakyerɛkyerɛ ɛyɛ n'abɔse n'abakɔsɛm ɛne adeɛ n'afei yɛn bɔ nwura dwumadi a wɔba abɛdie no ankasa bi ne afihyɛda aduanan yɛ a wɔba abɛdi no yɛba na yɛaba abɛgba wura ɛno nti no hwɛ na nnu wasom ɛkakra na yɛn na yɛntie dwumadie bi sisi a na yɛbɛsan so abɛdie mma nkosia ndwin bi mu. Tudo é especial, o que ganha na calma, é que eu vou ter que formar a cantar, a dança, a dança, o artista, o assassino. Bibia ɛsɛ ɛfa na ɛdɔm kan to ano no na nsuo etuo ababa nsuo tibia nsuo aduane sɛ Obuo Tabiri Komfoɔ 40 years anniversary ɛnam saa nti ɛyɛ wɔ sɛkyerɛkyi a wɔde a wɔde bi ato akɔkɔkyi a wɔn dɔm da ko a wɔkura kyerɛ nkura akɔfo na wɔsɛkyerɛ da asɛkyerɛ kɔkubu ato akɔfo mmiɛnsa ɛyɛ dade fufuo no mu ahene ɛna dade hyɛwa a wɔkɔfo mmiɛnsa dade fufuo mu ahene ɔman Komfoɔ Nana Obuo Tabiri Komfoɔ yɛ abɛbrɛsɛ dade fufuo mu nananom atena nkonnwa ne abusua a ɛwɔ Obuo Tabiri Komfoɔ de nkabom ne anigye a ɛkɔ nsa afɔ nanom ne amanfoɔ nyinaa sɛ fia no asia wɔ ɔkan sɛ ansa na bosome ada bɛyɛ akora bosome foforɔ ntumi ma ɛno nti obɛdi bayerɛ afahyɛ bia festival ne mfirinhyia aduanan sɛ Obuo Tabiri Komfoɔ nam saa nti
Nana kasa program. Oh, then kasa program. Me ba program. According to the master, I hear the one. You real talk. Yeah, Kia. Na, I don't know. The sound so I'm a telephone na aqua. At mobile to you can't to be chair. Do me no and so. There be a wood see Eddie FBA so no Yama Ado, the sound so I'm aqua. Edoba will radio no echo and a Hugas for Matungra. Who come here to come El Kuga. One more beam. That you became one more friend. The other one more Buma. One more 8 years. Joe, yeah, Mobumpa, Edamase, that's it, maybe also Maji Atum. Now, yes, I'm brief here. Now, 40th anniversary, no, the Mediano, Yasha, come. Into no, Yamburam, now, Yanshe Abra, Yasha see, saying, you may be in the Asha, now you're quite so no, you're quite the same, very bang. Na edi and I watch you do me and I watch you and I was going to do me and Yanko Nana Boston Nana about the set and chain now boom up with the nothing and try to say Boston Nana about the set the transfer of quality. Yeah, no, I can't. Yeah, Friday, I am going to program program outline. You shall send a baby. Now you shall say, you could get a baby. Now you talk to you as in sending much shaman. Now you should know the bustle. You said, Debian, Debian, for flat, and not a sham into me. How you would have. Ayo, but I mean, I was on the South African. Me and the family, and I was in father. Me maame Nana Obuo Tabiri. Me papa ne Nana Pabna Bebrese. Oye akonti abo. Me konfu penyi ewo Kumasi. Me tia da se we koku bo ati otofo mensa me dali se wo otofo mensa. Ene minya kotoa koku Bebrese. Ene obi biara ni sisha na abo tabi asibia. Àwọn ìpàtọ́ ìgbìmọ̀dì ẹ̀dá yẹn ní máa yẹ bá débi ní bẹ́tà ṣe 4 September APC 14 September 4 September pàtọ́ ẹ̀ 4 September ẹ̀kọ́ pẹ̀lú 14 September ìpàtọ́ 4 September 2025 ẹ̀dúmọ̀ ẹ̀wọ̀ họ ẹ̀ kyerẹ́ sẹ́ẹ̀dì ẹ̀ máa bọ́ tẹ́bí báyìí ẹ̀ ẹ̀ fi 1985 no everybody na say e dey buy ni na afashe bi a waye ni ya na baako saa ene eye afia ewu mi efie dianan no 54 no e be sida eye no kon akosi na de cheye adeche eye efia da na eye fifi na efia da na no kwa no ye de bayire na to so bi na nyemmo a yitwama no bibi biara eye amanya eye ho eye jabemamu a ye de be ma no eye Efiada na no pa be no nsia akosi ne no sonso na niye sa amanye na epanyifo ene omo ba be boa ne aboa ho na ya to something afi Nana Obuo Tabiri ni fie ho e de akọ da se be kokubo ate na hifie ye hwede ne ya adom anfie bebi a nana otu sirebo ebe siesi ho ya akọkọ ni Dubai to say ho ni lugo jacket se no ene grand eba no fiada 5 September ene grand eba na kasa no o se trene
daase bɛ kɔkɔ bu ate ɔtɔ so mmiɛnsa bɛtena so ɔno ne mpanyinfo Nana Obuo Tabiri so bɛ obi biara ne ti sɛ Nana Obuo Tabiri ase na wɔn a wɔwɔ amamɔne wɔn Ghana kurom ha so wɔn so wɔn nyi kɔkɔ deɛ no obi abɛba na deɛ ɛwɔ hɔ no ɛyɛ dwabɔ no Nana abɛyi akyerɛ ne deɛ ɔbɛyɛ biara ne deɛ ɔno ani nsɛm ɛnyɛ ne ntumi ɛmɛka ɛno yɛ ɔmanhene park so da ɔmanhene park so da ɛyɛ Dubai hɔ no ɛhɔ ɛnyɛ bɛyɛ saa dwumadie